Ebusua here da mo asese da mo kan ho nenne yatena se ne me ni nua be ma general form ene yatena se kotoni ma boso ne de to so enai enne ye enra joda asantama yasete ne to so miensa wo mfimpi miene ne aduonu ensiemu na euro santa henene asantama ehyiemu ye nhye ne so se ne ye enchidro asetena euro santa hene sebi wode ato honom eya asantama enhyiemu bia no afi de net so miensa na ensama wo hene hwe ye no eka ho asem no eye brekum enkunyasem akrodie enkunyasem agona enkunyasem jademu enkunyasem ena hafen so eye dua ya nkwanta adehyesem eno na yewura ehwe ka ho asem a enei brekum agona jadem ena hafen so akrodie wonyina na wotwem yinu ntemu omo ebenya sabi ohene foforo ewo honomo ena hafen so eye dua ya nkwanta na ene ya tena se tell diga ne to manimo no ensamo no ye be fa ne mako na me no mienu di besua wo hono doso ensanse me unse comment section mo de ba say dua ya nkwanta nsam me de report ne ba mechanic akra bi ye ba be wura mu yi pa enti kan ho ka se di no eye ma me fuzia nra me mo atanse yeah enra de na ahimfie na wontuma de na nya asam kitwa obi susu ka chere se mentuma mu hwe dodo would ba kwa na de won kasa wo bie ba na general enra nsema e ba ahenimu no na ye num eye nkunyasem ye enai ena adehyesem so eye bako eye dua ya nkwanta yemfa brekum ena na eye ehye asama na edikan brekum de no kakra wo kan wo ho na afi yenwure mu wa agona sansa na agona mu nsem de ne do so pa brekum asem no eno kra mu ode chen agona de me mani so no efri se da sebre amankona de ewu ekọ ne krechi 2023 na omo ye doti ye no ohima ye se oyi nipa amana bedi ade no ehọ na kra so di kuro ane mpatamu kuro ba ko bisa ono so bebe mu ena ya mama ne ena ye mikro fanya mikro omo ye made se nya de ena atwa asem mu ama asem na da mensia mfimi no na akwete se asem a enkowie da efise na atwa mensia twem no ye kai se osahene kontihene obrekum edi domani mo ye demonstration na ewo ye nyina ye hu bia na o se ohema ene nkrofo bi ye galamse okomo eno achi no nkrofo bi abaye ye press conferences e support anomo de gensi ohema no ene se okrum ho no ne hu ne mena bebre tina yem se asema ebe abekon ho kese na de ekoya ne se kraso enkanka ne kraso di kro ho no se ohema na mo na mande ena nra de kosi ya ne se ohema no enka se kraso fo no nya na de hye nemu wo se ohene na wo so sesia no ono de no mu nya me mantini de ma no nti oba ya na obegina ho a na se na busa panyin kan ho ntino wone kraso ba panyin no ne begina ho se menua kan no ne se etwa sa asem no ho ena kan no ye boma na ya mama mande no ahensi mu no ohema yi de hye odi majase na jase de ama atrankonya no ebetumi ba se omope de waba na sa no mope na asem eno ho hia de ho hia ne se ye wonima bi a ye de ye ka se atrankonya ko hwemu atu ahene na esi ahene na enche so mokuta tumi so motumi ka se ye mpe no nti o church mu se mo ko no wabodam na se na adwemu ka no ebia wadi dem free afunu mu wakoda ba mu nche so wakoda police kaka edima ne hene wa ya convict no amana koda prison ene ebia wakofo bira me agena ye frɛ saa ne manema no ɛna sɛ yakoba sɛ ebitia ne de a na afi mapo no nti saa na ahenye ne sitie nti brekum de no saa na sɛ wama kwan da wo sɛ ohema no enkoyi okay entina za sundwe kwan so no na nzana na ahema e de charge bi be chi ne nso so ti pe so da epa ewre mu se de be ya
asam ne nkwankwa ye tenten bia charge na no de ba no manage pa se ohene ka se emfa no ntonsen sisi kontin no se ohema koyi ode hye ba se one bedi hina na wo kontin no kra no mpe nipa kra asema wo se wo kire ne ma ya bobo so ebi so wo anya bi ente nipa na mutumi ka se wo mpe okay it's another on so de na watchumi nu sa na watchumi nu ti jwade be na watchumi na so de ne ba okay it's me yen hwe eye agona enso ensem no ntanse brekum de ne aye abusuasem ena aye friends aye atena nkonya no so ede wo ho ewura mu enshara nye atena nkonya de kwa ne se ohima ne bi ena kra so de kro ena abusia ko be kan ba he ni mu na so kra so hene no mo ye so mo ya mo ne na eze kra so ba panyi aba be ka ne nua panyi ho sa pepe ama se sei na abusia ne mi na se abusia panyi ni ho de na nso nua no mi no omunyina na aka bo mu aye ba ko no esa amane kwan so no e kwan da ho de ma wo mo se wo mbe yi no mo de ama jase hene na atena nkonya no so ahwe ni mu ehu se kwadu bia eni ne ho sa pepe na ye hwe agona de no nso agona de no ase emunsam no aye bibri kakra agona de no we wodi ekirache agona de no hyase sen ansana eye agona hene a sabi wakra ko no bedi ade agona de akosi ane se mebi etwam na agona hene boache wo ho no ena ohima ne wu kwan bi ya ante ase okọ na fichire wo afu bi ho ena owu ya bi ya ante ase enum ho no na agona hene esi hima na manfo gidi sai bia wo mfirifie ho ena na agona hene na kasa wogina court dada ifri se Victor Usu eto ka bi ma agona traditional council ma oton ya na ho asem bebre na court na yi tegusu koso na mu na ono no fa mu di wuye nto wuye no ena ko ba se adesem no ho court ko dru supreme court still man tiase antinan ko mu ko review eno mu na yura be fura be nya eno ye se ye fa asem ne mre no nka nto ka se no wiye no na ko ba se nsenchiri enya busuani nti we mu na yabusia nanso na ka senchire na adi nkoni mo koto na senchire ne ti ase atitum beda ho ase nyina owie ye no na abusia na omadi bem wa asem no na lawyer mafu na ne di omanim e no hene yese ne wa na odi asem no be fra ko nya no so da bi manyini dodo nti lawyer mafu no eni no e na akoba se abusia no ko yin fa from bra e ho no na omkonya nipa mienu no omontam ntwe saa o nipa menu nyina na obaba na sa lawyer mafo no ya agona edihye o ya agona de hye o na wodi abusua na animu etwe akonya no ho manso de ama abusua no ne no ye lawyer wodi asem mo nti omu awi no no se ono no de wanyini nti lawyer mafo no mabusua na ba akopɛ ase ne ba akopɛ na okrom ho nti ase ne abusua na oba be hinama agona no na ko ba se oba ba ko enye tetemire mu oba ba ko ne nana mu mienu epe akonya na se o mema mi no mpa akonya no mo ma me ye nuafo pa eno mo pa akonya no na ko ba se ase bita ha na bita we achi na won se sabre na ohima no sa na lusu kesi dini hima ofio eno mo ba menhia ene yura ye se ne mo to aba mba panyefo no to aba na ma panyefo no yenso ena enan to ma ba ko na mensa to ma ba ko nti de onu nya miensa no ahwe amoja mu no oben lawyer no e chomo maka no nti akoba se sa na tie dia ya nyina e busa ba ko da be si hene nti e be si hene no ene se omo de wanya nan ye be si so no e na fa ba ko no e so mo nti ase okay no mo nti ase no e no mo de asante hene as a person ene asantema as an institution ekogina court enu ho no hene kan ho asem bi atwam se saa de na ntwa yi no na akwa na ba be si se afi de nipa kro no de court no kra wa free mu na sese ohene na din be si so no osa o mansi a wo kwa agona okuduru agona na mo apon akonya ni ho okay na wo man hu na abreso a no so de akọ also they are there for 20 something years. Be 21 years. No, so they are connected. To connect we no.
ɛna sisi akoba sɛ wɔsɛ ɔhema a ɔte so no oyi nipa foforo nti dwanto akɔ ni mu no ɛna ɔmo de santenhene ne santeman kɔ court no ɔmo so ba pɛpɛrɛ bi ɛnam sɛ na ɔhema no so ntumi nyɛ firi sɛ de ɔmo ayɛ no ɛyɛ nneɛma ho sɛm to ɔfa no sɛ ebi anu ma bosom sa na bi sɛ ɛwɔ ɔmo so nti ɔmo ntumi mɛpɛrɛ bi. Okay, nti me yɛhwɛ ha sei no deɛ na nana kwaku frimpɔn te ase no ɛyɛ agona man hene te ase no na yɛwɔ dihye bi nso a na ne ho nsɛm yɛte paa sɛ wɔno nso tumi gye kyeneɛ krɔbɔnkyene si ne so na wɔno nso so kɔ ayi ase sɛ wɔno nso yɛ agona hene wɔno nso de ne dwa atoa ɛkɔ na ahema ho sisi ana wɔno na wɔde kɔ a ɛmsɛ na ahema yɛ sɛ wɔno ntumi nye no nti ɛhɔ no na ɛkɔba sɛ ɔka distribution ne ho deɛ tɛn sɛ ɔmo nyinaa yɛ fie baako sɛ de masi aka ho ɔmo na yɛ nipa baako a ɛnyɛ tete ɛnimre ya na yɛ nipa baako nti ɛnɛma ayɛ sɛ maybe atwam yɛ anye ne de nti nam sɛ konfa no kyɛ adwa no no na sɛ na danfo paa so ne dɔn so ekuta kyene fita ɛne na atepa man hene nti na ɔmo de dwan to akosi ne so sɛ ta amane kwan so ba ne ne ka ne sɛ mpa buduru de ɔmo jam nti na ɔde dwan to akosi ne so sɛ mesrɛ wa kabi ma me sɛ maybe atwam no yɛ fie hɔ yɛ ayɛ nneɛma ho sɛm bi ɛtia ɔhene na ɔhwɛ na ɔmfa yɛ bɔ ne nkyɛn. Okay, nti me hwɛ dwatoa no wobɛka sɛ dwatoa no ɛkyɛ yansa na ɛba dwatoa no ɛkyɛre yansa na ɛba nanso asanfo kan bi sɛ akyea na emu yɛ. Okay. Ɛna ɛyɛ sɛ aba kyɛnsɛn kɛ bɛsan akyɛ bi maka ho. Okay. Ɛna deɛ to so bi nso wɔn sɛ ansa na ɛyɛ agona man hene ɛkra kɔɛ no ne dɔte yi akyi no ɛna sɛ bi wɔne abusua no kan sɛ ɛyɛ amoampɔn wɔkyerɛ deɛ ɛwɔ hɔ na wɔkyerɛ sɛ wɔn hwɛ no momfa nkɔto deɛ da ɛne ɛho nsɛm no abusua ne fa no ɛna ɔmo di dwato akɔ ɛsɛ abusua ne fa na ɔmo sa de friends asanteman kɔ kɔto no ɛna ma kyerɛ mu no. Okay. Enti dede dwato na ɔmo de bae no ɔmo de dwato na ɛba ɛnam court na ɛba court ne de no na mmom enye amoampɔn ho asɛm no amoampɔn no ho ɔhene ka sɛ ɛwɔ obodin otudin nanso menim sɛ ɔgye tu ɔba ne gye tu mu sɛ wɔ ne hɔ ana sɛ ɔba na nya to fi sɛ camera na anton so amanhu na sabre na meni Ghana nti menim sɛ ɔgye tu mu sɛ na wɔ ne hɔ ana sɛ menim sɛ ɔtema sɛ on sɛ ɛyɛ asɛm baako sɛ wo ka sɛ ade wo we hɔ ɔmfa mra ɛna san yɛ asɛm foforo sɛ nipa koro gya tum sɛ ɛyɛ ampa ɛwɔ hɔ na mede bɛba nti ɔhene ka sɛ ebia maame fozia hɔ na sɛ maame fozia gya tum na to anya nto no de me hu ɔhene si so ka sɛ ɛwɔ wo hɔ na asɛm a wo ka no wɔ akyire ne sɛ wote sɛ yɛmfa akonya no amma wo maame aseni a yɛmfa akonya no amma wo nua amoampɔ no mfa mma nnɛ mfa mma kyena wobɛhwɛ a ɛnora so ɔhene ka asɛm bi sɛ ɛno na ɛno atwa mu ɛnora ɔhene ka asɛm bi sɛ mo se amoampɔ ma hu sɛ mo se ma hu na ɔda ase nso ɔhene da ase ɔda ɔma se ɛyɛ na yɛn menim sɛ wɔ kasa ahodoɔ akama nanso twi kasa mu no yɛtumi ka asɛm bi a sɛdeɛ sika anyɛ saa na yɛpa akyerɛ nti bi ne sɛ omo bi sika ɔsemane wɔ hɔ nso no asan agye obi tumi ka sɛ me da ase paa bra ɔyɛ na ade bɔne a ɛyɛ ne ya otumi ka sɛ me da ase paa otumi yɛ obi papa ɔsɛ wakume nti ɛtɔda me da ase no ɛnyɛ na ase nti ebi aso wonti twi kasa ne ya sɛ obi si bra obi bɛ ka asɛm ne na ase ne na ɛyɛ yawu mu bra ɔka asɛm no kyerɛ sɛ nyɛ saa kra na ɔpa kyerɛ etia saa de na ɔka nti bo sɛ wakɔtɔ ade bi obi hia ka ɔde bɛ nante na wakɔtɔ ka kama mono de abrɛ no na watene brɛ nyinaa so wotumi de ma no wotumi wakume obi so hɔ no ma na ne sika ka ne ho nyinaa no wafa akɔhye no na waba wonkuta hwee na wama hia aba no so wotumi ka sɛ meda ase paa sɛ wahye me dwetire ne nyinaa twi kasa ina so ɔhene da ase a no wɔda wɔn wase no ɛbrɛ ne mu hu no ɛne sɛde osika no
na aseda no aseda e kire nsem do so o pa kire se wo se amoampon ye hunu wa agona na yakone na magona ene ehu amoampon bia so hu ye ntina se amoampon na wa agona na yahwe agona ye hu no onim se ene obi ho agona na so pa cross on fama na eni no ho a ene ni pa kro no oda atne se wapo ahyew wapo ama se di akoba na se omo a ewo omo ho ni bi ne ko bi sa omo no mo se ni omo ho a ebe den so mo de beba se kane no na wu ewo ho no ma ena mpo ye fa so wi ai kra na obetun aka se na wu ne bedi ho na se akoba se ewo ho na ya hyeda be bi sa na o se ni ho na afi ujiri se du we na abso de ba ebe den so de beba de asem kra na beka se de akoya ta akoya se jane kra wo uje mu enyi ukura so a enyi si jahana beba na de kosonzo aso hwe efam wo nso so ase e kamia ye se edi nyanso so wo fa nso nyana edi no wo mo ni ntumu se edi nya nti se be fan se ye hu se edi nya bo mo de o so ni ntumu se edi nya na de agona me bompa ese bisi ne se ombetimi ayi obi na asumdwe aba ho ntana watwemi no he na hye na sa watwemi no na tana konya ne nyina di nipa kro na ohema be yi no na afi ama agona so de ho na twa na ya to de aka no so okay na ye hwe akrodie zo nsam ne zana na ezete akrodie nsam ne de aba ohene nim amwa ka asem na wie no ka se sisi abusuan nkusia no munye bi na nanu adaroma omokoye no omunyina adwan akọ benkro mu amude ni papa akọ aba nti do ohene kan ya na sisi yemfa nipa no metere amamre kwa so na yemfa no kwa patam na na za akrodie no ohema ni ho ohene ni ho ohene ni ho sisi abusuan panyin ni ma panyinfo na nim no mayi ena enra otise de na mba na obi e kasa na sisi omunyina aji be ma na tum nti se enra ma oba chire wie na beche na ba ho no na bewu se omro afo no so no betena pa eza zo mo apeja wa no hu se waduru omunyina esi di na chi omunyina di na chi hu se waduru na yenya peja wie na fa yenya di uduru na e chire no zo asede no wanye nzo afa mo ha na bewu se omo mukukuru no mo abesa atete wa ma akonya no ni di befono ye hwe jademu adehesem ba enkonya sem no tipe so da hepa jademu nsem no ankasa no mrante emiensa no munyina de omudwa ato abaaye no onyina ya ade ase omunyina di bi yiyi jademu de no se na ezete jademu de no no interest mienu na ho didi kan ne se jademu ma hene koye no jadem ma hene wo faase ena atrankonya ekosere ne se onfa ne sika ye eyi no ma ne wo fa ade ada wo hene ka ho asem no no se ne ma hene be ka asem nti okoye eyi ni wie ye no ena no a enim se wadi hene na wie ena ko ba so nso de ne dwan to abae afi de ekobodi ana ohema na bo ono ne nua be medin na de nsem ba ya ko ba se mema no omoye a friend say Kojo Abuaje ena Kofi Kofi Bedu ena a friend say ya wopon ya Maswelo pon de tane say Kofi Thomas baako ko abrochiri ntina nya miensa no no mo ye nan baako ni nti baako no ko abrochiri no ono de ye no magazine amene na wo magazine okay nti ono no ena di ni sika sponsor ena ko ba ye no ena yakoyi ni pa foforo ena ma ohene team mu biem se ye ntimi fa akonya no ma mortgage ema obi nti wontimi ko kan se me di hene na me wu amomfa we ni ade na waje hu bibi se den ho se ni dia wontimi mortgage akonya no ena sabi na ko ena wontimi ka se obi nya yi ohene ko ne krachia o se atan akonya mo na mpesika na mo dia yi this ono no ase kwan bi so aso atwene ho afiri ho ena akoye ka miensa nti miensa no ba akoye busapani ni nua ena ba akoye ohima ni nua ena na maso gina content kro ena ko ba se ohima no pese ni nua no ne di hene ena ohene abusapani so pese ni nua no ne di hene ni mo nyina ya ade ase
me nsane nyina enan nyina kra mo ya de ase okay nti omo ba no anopa no we ne de ne bae we ne so ne dom ne bae busa panyin ne dom na ma so ne dom na ba contemporary so ejina mfimfi ono so kwa ne ba se oba se selfie obetwa selfie dan se ne ma me na ze ya wopon ne ma me mu nyina eta busa panyin echi anaso no mota na ahema echi no mo no ohwa ne dom no ewo busa panyin side na se beka se onze panyin fo mu yom kaza wo yehwehwe ni mu ade panyin pre na wo so akopri bi oh na kusibu adumo ho ene de opoku areketo abedi ade saa so na kwakudi ade second na Kofi Kakari sempre ne de Kofi Kakari wo fast Kofi Ajima abedi ade ano de kwakudi ade second nti ano de aheni no ohene beba na mpanyifo ti ase dada janeti se ye wo penye wo se edru so na edru so okay Injanja zanka ankwana saadia nanka jade mo akonya enenkonya semo no nka ebusu apanyin ni wo hema be makonya na da ho ache nka be konkon ho ache nka be twetwe efye ohene tu omofo se omokom koka mum na obi akwa no obi agina ne fa se on ngo ne ho ma no yonko ntina de be kwa akoba ne se nkomesa kobana abra kona abra ana se de ohene ye na no na be ma asem na si nya sa da nka kona abra na betimi ato aso mfi bebrebe ni ntwai eza so obi anya na adwen so beti ase de amobi nka be akwa te jama ase de nbi na mfi bebrebe eze abranti a wo no ben ondo ni so wo baby kwa no waba na ababe yese gise tipe so da ye panko oh na ogidie ogidie pass obetimi adi and run ho no me ni nkomo no no ogidie nanso na adanse die atwa ne ho asia na kire se wontimi ni ebra ohene from begina anim ho na ebisa asomo mo abusapan ni de no na ebisa ohema nso ni de no na ono ko agina ba ko no asema ba mzino anse se to aba ne de a ene omagzi enya me de mfano omagzi minim ne dada minim ne be mfi se adu no ba ko ni ntina minim se ye to aba de ne afa ye kon ho nti ebra ohene ebu asem ne sa no na mani haje nti saa aja de masem de meka na se menye neutral ntina chese se de etiko ne san se mienu ni nyina na akofa asem aba no ba ko no obi anta na chi no ono so ye de chi ono so di bi yiye inna so ono nko hwe na so ndwemra no nka fa no mienu nya se ono no de obetumi akomo abom afiri se ono no eni ha nti otumi freeway no otumi freeway nti nka bo beba nti de mebo mpa ya ne se obetumi ne afanu no mienu nyina kasa na oba ebetumi kura nanka ne wofa we ne wofa we na aso ne sade ne betre nana nanka ayefefe kama na bi ato atwa yo na say ai na nkunyasam ne ye enan intimi ehwe ai adehesam nso dua ya nkwanta ohene yirukro dua nkwanta no hwe on se Kumasi Regional Council registrar no ekan adetentente more than 1 hour na de no kan nkrobo ni nyina no ekosi ya ne se ohene yire mfoju brago se asante hene ose kwadwo ebe shi kru na se eno de ni free Kumasi kotena ho eno ne ba sabre no ne ba koresa ntia de benwa Kenya ase hene a okwa abre ne kodi ade kopem se ohene ba ni enyini kakra asa be ma ba no mo de ne kodi ade ane na abusuan mienu na aka no mo ne pre ho no omso nyina kire mu kosi se kru no asante hene ose kwadwo ba shi kru na ase na de omo de ka ho a ene se omo mienu obi apoto kire mu se ya shi kru na ase wie no omo na net ho ene asante hene ware omo nua ba na odi kru no she omo nsa ena omo so kire mu se de sinya tetrete ene ba ko no boy obi a kire mu asronko kwa so a na enyepe enti kire mu no nyina no kosi ye de se asom che se ye omo ti krum ho ene abebo kru no ene asa de kru na ma omo ti mu dada na efiri se ware omo
nti owe ha na nanom mo tena committee no so nyina bu ase ohema no na ye ne dia mo maka no na nya busia okay na nanom e kasa o asantema kansa na ase kuma se mpanyifo a mo nyina aka ho bi ene aman ho mo kasa ne nyina asoso gitum se omo ne committee ne ya adwene na omo ntimi kobada se yewura bokuru ni wi no asan ware fi ba bi omo ye no nti yewura asoso de fo aso no asade kuru no asan ama wo mo ano mo te so dada no na ntimi si okay then so wo hwe akire no so wo hwe de ekofa eye oko esa wo hwe de ekofa ntokwa ne ba ye na se ne na eja ama kon no a jama kon na saa nkrofo na ebo okuru no ba ebi mu dwane kotena jama ebi kotena ndoma ebi kotena ebi bibire ema saa miru na mo ne ohene yire pra konya no ho omo saa gitum se obabusu panyini ete abesim no ntimi kobasa nti ni hina no kosi se wo mo atimi hu se asem mo kan no esisi so omunkro bomu no mo kan wo mo kire wo ma agese hyem no mo kire wo mo adese omo adehye sem no onzo mu wi no mo sa de behye mu se omo sere wo hene san se nana bo akyetrɔ mo ebedi ade no ena wo frɛ wo mo de tu wo manim se wo mo so ya ade ase wo mo di akonya ne bi eyiye enti ono nana bo akyetrɔ mo a otoso me nsa ewu a anaso wo krakwa ebusua no so ma mepribi enu nti na wo mo so ba pepere na saa asem no mo kan no na se ye bo akonya ma abusua mi no ana akonya bi anso ase ye baako enti se ono no ka tro se mo ya ade se mutum ba pribia ni ma mi no na se ono a ote so saa bre no enya ode hye ana se mo no mo nya ade hye efi se ntumi ko ba se akonya baako no na abusua ye sonko mienu na edi akonya no so nti saa asem nyina no omo kan committee ni mu omo kan committee na ase omo anya antum okay nti ohene so de afo so se akonya no de ohene ire de anu nti na efre ohene ire na nti sa wo hwe omo mienu so nkro bonum na wo hwe omo mienu abusua dua na e bae na ase na omo mienu omo ye ade kro omo apa wo mumu wo hu ne se me hu ne se omo pra akonya no ho no so mo bae kan na omo pra akonya no mo ye baako pe no mo ye baako na wo hwe a no mpeso mo hyeda ebira amanfo ani so no mo hyeda dan na mo ho koye mo ho nipa mienu nti omo nyina wa abusa panyin baako no mo koma abusa dua na eba besi na nsan ya na hafa ha na fa ha nti utum se omo anim so ma se omo ye nipa baako na omo a hyeda ye sananka be ma asem na tententi nti no hene twa so tia no nti na se de no mo kan se no mo no onto no ka se entambia ye kan de gu won so se nana bo akyetrɔ mo asefo ombedi akonya na obi eni ho a obi wu akonya no so ade enam so ma enu saa duabo ni bi na ka ho bi ema na nabo akyetrɔ mo se bi ade kyesa no asana o firi se wo krakɔ no omanya wo santehene akoko agye wabɔ man na sa kyekere man ne foforo entama e wo man ne so dadansa na sante ko bɔ man no abɔ ase foforo no santam na etimi di ne kyekere foforo no so dabi sa ba ko san foforo na aba ene mo ase foforo so na aba sa pepepe ndinazo no mo nsam no mo kan na ze ye kan bi kwa na ze ye kan de sa me gidi so mo nyina so no ye de ohene na okọ ne kreti no ekeka kire omo no na ye omo se enu ntom fa me prebi ntom nim se omo nya ade ase ezo mo ansem no mo keka no wa so bi ato no ti nsem na ofum se we mo de nsisi so we mo de nsisi we mo ya ade ase we mo nya ade ase ye to ye mu asem ni bi nanso se de omo timi ka asem ni nyina ase ye no ya ye to nya na ye nyina ho se ni asem na wo se ko ampa so na committee ne de ko na nanu ama hene ne na nanu kuma asem panifo nyina akasa sa no mo nyina aka no okay there's a committee ne a friend say asante achim do mi abra ma hene ofenso ma hene ena tuebodo ma hene ene adankanya ma hene omo na tena so omo ene tena asem no so a omo hwe ya 5 member committee wo nyina ebua edema ohene ria yero sante hene de na no eto so yebepebre ne de agona de ne nyina so so ede ya baba besomo general ene ye sorry so na ohene eze na watwe mienu entamu no enkuro makomako amai makomako enai baba benya ohene
and I've into dia yan kwantanzo so ade hyesem no so eno so sese ekwan ada hono ma ahenyere no mo so kwakwakohwe na yenya oheneba na oheneba nso ba wonso ba behwa ba be yi ne maame de me ni aje ho ne se yewi ensam nan nti me bo mpa se ye ko yanim no asantema hia bi ma me hu se ohene bo jamase so kakra jamase atra ho afri 1996 mfi aduasemu ana ye ewura no na ya hwese baby se wadumase mo tanoso dema ho nyina ye nkonyasema megiri se acheche te muze grofom so mu baby nso be tro adanse akrofom so amanfo atro ho asempa adanse asempa bedru mo so na omu nyina edru so nti sese me hwe ni se wadumase tanoso dema ene adanse akrofo nso adanse okra de nkro bibire ho a omo so so won sensem bibire ne akrofo mo ho a ebe ho no nyina no ohene be tumi ahwe na oye fro na afo omu nyina nyanya hene tentem so abotre mu da ya no na askore man pon so sese ohene ohema na ebusapanye nyina ni ho na nso nyina atumi aba tentem ebusapanye nso ko okoya ansa na ohema ne ko ansa na ohene no tutu aso Nemo mtipe so da yebate asintina eho no nso bibia be boko aya na ade aya na ewo wo hene ho a sede ne wotwede mponyankopon aye no no asom ne ba ahenimu a ohu sasa ne kukura ba kakraka owure mu ana asem na adwo se enura se dua ankwanta de otumi bo bia awon to ato aso na fe eyo mo an otumbo we din wonu ba o ma so bo mu din won sa o ka mo busu adua na wo mo no se eyo mo wa no mo bo mu tirinko sa wo hwe wo mo a na wo sa eyo mo wa se wo hene nim wo mo sa en so da ne da no wo hene bu asamo a wodi kan kire wose wa kire bebi ofri sa akonya no bedi bi da wa kire de ntia wo bedi bi na wa kire akonya na ase ankasa wo wi no da akonya na to bebi a eda esa da ne da ya na me o tweda mponyankopon ne da na se so me ye de ye ne ehu aheni ane se so bi ma de na ye de ye ne ehu bi ye sorry so na sembe na de bi gya kwan na afin so de wo kan de ye twato na watwemienu a wo hene ya ahyade ama na nanu munyina no ye hwe ni mu se kuma strategy na cancer tenase ya e bitimi atensem de bi se ya na kunya sema de da ho ache nsa asem te se ya be ho so amanfo tro comment section pa ya be ya be ne patem ho no ho nsa asem no ni nya betimi aba wie na asumdwa aba sentiment okay ya be de o mo tro pa you abusia na yero sante hene Kobe Fia Santa Kotoko no 2482 to sumino and na Santa mention we to so me sa won fimpi me ne aduonu nsiemu no en samwa eya de hyesem baako enkunyasem yu ne ye ka de hyesem na mamenchem kakra ma monte ase akunya se bi abusua ne bia be ka ho ntam se ohun su di bi eyeye na na so mo so ohema wote akunya no so onne de hye wodi bi eyeye na abusua no so akantan so mo so na ye ade hye omudie no eno ne efre na de hyesem nti wodi obusu adua ba be kyerem za akonya no ye wo nananom na akonya no ye omudia na wa kyerem a won to so ba besiu so ene efre na de hyesem no ena afi wo kyere sa akonya no wodi bia eyeye ena afi nso so ye kan konya sem so a wo hene akrako na ye pena na emusini eno so ne efre no eye nkonya sem no eno nti eye na ye ka ho asem nso so ye dantam wo no enini medinye de mame foze na me ne general form said that aye no eni atena se na nanom nsem de ababesom mo kai so be subscribe to Alando Media wo YouTube na Facebook so Santaman Blogs and so Facebook na yemfa na nanom nsem ne na nanom mre nyina yemfa mesom mo general na me sure na me adme be se hia wakra